do mo ba ye wada mu nyina ase nyame nhira mo mokwaso anya saa ma ebi ma biu tasebe wada no mai so fu do so a wo ye ni nyina to wade hye se yes be kwan na yakọ akoto aso ba bi da bi esem no so won be sa ba sa de obo ni to fa se eye ayaresa bia kese a na ado ekufu wabesi di ama wo ni wade hye won be sa ne aba ya ba bia no enche wono be ba bonsa e wo mni ahwe eno nti se kwa wo ho a wada wuru mebu da se be se e kwa wo ho wada wansi hallelujah hallelujah mama yina ya ma yensani fenso na yankase Ewrade ya gawasio yankani atosumieno Ewrade ya gawasio amen nana otiedwam osampa info mini anumasofo 2 limam alaji jamani ani adofo a yeshia ha nyina eba mu nyina finhia pa sentini se ene eyeda Ewrade aye ehyiamu ti sei entansi sinyame adumu nene yehwase ya eya finhia pa na wase ya maye ho enti ka kire woni oto nsa me ma wa finhia pa na me hyira won so se wo ehyiamu yase amen amsiafo mi pese me kenka kire kronkron na mi gya so kama sem Psalm 95 Wombra mayam to ani gye nyoma Ewrade womaye musima ye kwaje butai womaye fasi namra nanim na yemfa enyom eni ahrusie ma no Ewrade ye Onyankopon kase ne ohen kase enyame nyina so pese mbisi ya nyina ka amen ewiya yi ni gina ha ayetietia ye yesia ene ayehuni entansi na ade ba ko aminim se mani fredi kakra no ebre bia kurei ye besi ohine bi be kona foforo abaro eye ensem bebiri ubehu na fa atsa abo na fa fama yedu ahemfi a ne de ataso na ye ko Ewrade adom ya sesa ye hu ni sa nyame nam ne tumi mu adom ye ohene ababuna ahode ewo ho seya na wose ye de nyame ase enti da sebretina ase na ohwe de Ewrade aye ne de Ewrade aye ama sabomaya no pasem se ye fa onyame ase de dia enye yie na wose ye ne nana ene ne mpayimfo nyina kabom na nne da ponda Asante mu da kasia eya Akwasidae da sibre Akwasidae di kaya wodie oto ne nsafre nyame ma nyame ade hye na ye ni nyina be kabomu eda kama etiseye na ye nyina ma ye nsa so kase Ewrade ye da wase efrise waye bi eno nti na yumre uhuru fufuo tuntuma kama gria bibi gukomu kama ayeshia he enye bibi ase de onyame aye amaye no ye de aseda ene anyunyam ma Onyankopon na no akire no yasre Onyankopon ahoden ene ne tumi ene ne nyansa amana ko a wayi no se obedi yanim no fa ye twabose asase no enti bi gina ha amane tietia enti mesre se ye nyina ye hia de akoma pa adwempa ene anigye a abu yakoma so abeta adwumadie yachi abadwumadie no aye kra behwe edamase se mu nyina so mbaboa abadwumadie na akoso enunyam aye Onyankopon dia
ne nhyira nso ayɛ dia na me nhyira mu nyinaa ebuso yumani ene abanyifo a titiri ne titiri bi so bɛka yɛ nkyɛn edibra yɛ dura yi yɛ to nsafra yɛ nua no anyotofo a ɔno nua bɛka yumani akyi Nicholas ɔmane champion ɛne yɛ nua Afena camp di kroso aduru ha na obeka na ho ne de aseda amatwe di ampon camp empanyifo na aduru ha no mo ba puru mo mini mame aha yedu ampon wadaruma yedu ampon yese ma puru mo mini kakra mayan yese mo ayi se ta mo ko mo puru mo mini mayan azan mo ko Nicholas omane champion aposo ubeje ejem kakra mayan wadaruma ya chamo oryo mini atwaso mo ba ne ejem mama mo Stop.
Praise God. Oh, praise God. Hallelujah. Amen. Yada awurade nyankopɔn ase. Wo akwanya ɔdama yɛn. Ɛnkyɛ nyankopɔn asɛm ɛbɛba yɛn nkyɛn. Na yɛbɛkenkan trɔsɛm no ɛde adi asɛm no kan. Yɛkenkan asɛm a yɛdi kan no ebi no wɔ brɛsɛsɛm nwoma no yɛtɔ so mmienu no. Eti a ɛyɛ baako yimu baako ekosi ne miɛnsa soɔ. Tipi asɛm no ɔse Solomon bɔ afɔdeɛ ɛwɔ Gibeon. Na David ba Solomon ɛhyɛ ne ho den n'ahenni ho. Na Awurade di n'akyi na ɔmaa no so kɛseɛ paa. Na Solomon kasa kyerɛ Israelfoɔ nyinaa mpempem ɛne ɔha kaso asafohene ɛne atemmufoɔ ɛne Israel nyinaa so ɛmmapoma a ɔyɛ agyanom atitire no nyinaa. Na Solomon ne badwa a wɔka ne ho no nyinaa esi mu ɛkɔ sorosorombea a ɛwɔ Gibeon. Na ɛhɔ na Nyankopɔn ayi ntasɛm tomadan a Awurade akoa Mose ɛyɛ ɛsrɛ so no ɛwɔ. Amen. Na kenka asɛm a ɛdi kan ha na yɛde bɛsi. Amen. Kenka asɛm a ɛtɔ so mmienu no yɛfa no wɔ ahemfo mu a ɛtɔ so mmienu no ɛtira yɛ aduonu mmienu. Kenka ne nsensan so a ɛfiri baako no ɛde akwakosi nsia. Yosia bɛdi hene no na wadi mfinhyia nwɔtwe. Na odi hene mfie aduasa baako wɔ Jerusalem. Na ne na din de Yedida ɔyɛ Adaya ofiri Boskat ba. Na ɔyɛ deɛ ɛtene Awurade ani so. Na ɔnante n'agya David ɛkwan so. Ɔnante n'agya David ɛkwan nyinaa mu. Na wamane ankɔ nifa ana benku. Na ɔhene Yosia afi a ɛtɔ so nwɔtwe no mu no ɔhene soma Mesulam ba Asalia ba ɔkyerɛfoɔ Safan ma no kɔ Awurade fie sɛ kɔ ɔsɔfopani Hilkaya nkyɛn na ɔmmu sika a wɔde ba Awurade fie ɛpono ano ahwɛfoɔ apono ahwɛfoɔ no
aboano efiri ɔman no nsɛm no ho enkonta emawo na wɔmfa nhye wɔn a wɔyɛ adwuma no a wɔde wɔn esisi Awurade fie soɔ no nsɛm na wɔmfa ma Awurade fie mu adwumayɛfoɔ no sɛ wɔn siesie fie no mu adango no ne nnua adwumfoɔ ne adansifoɔ ne abantofoɔ no na wɔmfa ntoto nnua ne aboɔ a wɔatwa no na wɔmfa nsiesie efie no Awurade asɛm ni amen. Akenkan nsɛm a ɛtɔ so mmiɛnsa ibenya firi ayɛmfo nwoma a edi kan eti edumienu yɛbɛka enyimu baako ekosi edunan ɔmo yɛyɛ kɔn mu yɛ ntie Awurade asɛm na Rahabim esi mu kɔ Sakim na Sakim ne Israel nyinaa aba sɛ ɔba abesi no hene na Nabot ɛba Yerobiam ate sɛ ɔne deɛ na ɔda so ɛwɔ Misraim a obiara firi ɔhene Solomon anim kɔɔ hɔ no na ɔte Misraim na ɔsoma ma ɔkɔhyia no ɛbae na Yerobiam ne Israel asafo nyinaa ɛbae na ɔbɛka kyerɛ Rahabim sɛ wagya ma yɛ konua ɛyɛ duru na wo deɛ afei wagya ɔso denden ɛne ne konua duruduro a ɔde to yɛn nsuo no ma no nyɛ hare na yɛnsom na ɔka kyerɛ wɔn sɛ monkɔ na nansa mo nsa mmra me nkyɛn na ɔman no ɛkɔe na ɔhene Rahabim ɛne mpanyinfoɔ a na nya Solomon ɛda so te aseɛ no na ɔyɛ no futufoɔ no etu agyina sɛ ɛfoɔ bɛɛ na mutumi na mudi mini mebua ɔman yi na ɔka kyerɛ no sɛ ɛnɛ woyɛ akoa ma ɔman no na wosomo na wobua wɔn na woka wɔn asɛmpa ɛneɛ ɔbɛyɛ wo nko a ɛnɛ nyinaa na ogya mpanyinfoɔ no ɛfo a otuu no na ɔne mmɔfra a ɔne no nyiniyɛ na ɔyɛ n'afutufoɔ no ɛkɔtu agyina na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛfoɔ bɛɛ na mo nso mu tuo na yɛde abua ɔman yi a ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ yikonua a wanya ɛde to yɛn kɔnsoɔ no na ma nyɛ ɛhare no na mmɔfra no ɛne wɔn nyinaa aka kyerɛ no sɛ sei na ɛka kyerɛ ɔman yi na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ wanya ma yɛ konua yɛ duru na wo deɛ yɛ no hare ama yɛ na sei na ɛka kyerɛ wɔn mekɔkɔrɔ mɔto aso sene mɛnya asene na afei mɛnya ne konua duruduro atoa mo na me deɛ mɛto mo konua no so mɛnya ne mpire na ahwee mo na me deɛ mede nyanya nkyɛn na ɛbɛhwe mo na Yerobiam ɛne ɔman no nyinaa aba Rahabim nkyɛn ɛda no ɛtɔ so mmiɛnsa no sɛdeɛ ɔhene kaeɛ no ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no mo nsa mmra me nkyɛn na ɔhene de atɛndeni epua ɔman no na ogya mpanyinfoɔ n'afo a otuu no na ɔka kyerɛ wɔn sɛdeɛ mmɔfra no etuu nofoɔ no sɛ mɛgya ma mo konua ɛyɛ duru na me deɛ mɛto mo konua no so mɛgya ne epire na hwee mo na me deɛ mede nye nyanhyɛ ɛna ɛbɛhwe mo akenka asɛm awie nie abusuafoɔ menom nyinaa yɛ sɛmpa. The Radiasi Kesipa se ne Odida etise ache Asibre and in a trampunya and then Sabronumanhene Nana saying yen tensia na yen Akwasidae tumfua waye nana de kesi etise so that toss me no so the man Opemsuo na say to be toss me no say nana besre ne say ne
Opesa wadi asida amatwe di ampo na ushira no kusekuse na wadi Asante manso sumta na chise na umedi dwuma so na etise asida tosu bio ye de bema na asibre se o kan no fifi no bori na wo hwehwe na oto no nsafre agidifo soma wo sabon kroi nyina mu se yemra yenkamfu ameso no mu abia no mfa sida ema otwedi ampo ana yeda wase no ne yo se amwani amfiri yeso na hu se huhia se asuma hodo a ewokrei mu akandifo no yemu ayedoma no na nimechaw abia yemfa sida ma otumfo yeda wase sida etwato okra meda se kesi ana sida kesi ma asuma akandifo nyina se na dwumadi ati sei na wayi mi se mi nyina wa nan na mensi bibi nkyere na kyea me ene Sabronumanhene nyina meda mo ase okwan soronko a wabie di ama me ana we de wada Romane wani die mu a ansana yebehwe bibi kakra ana yebetie Onyankopɔn asem no otumfu ada Roma yate asem de bia edomo ahia ha enti mesre wani die na me de afaso de ama omu nyina na kyerei mabomi nua so na amane enso se on sam from mame na se obi anti a otumi aye mfiampini ne aduonu mienu 2022 aye Mastercard Foundation ene otumfu education fund ene adinatufo ku a wo mo aye hihye wo Kwame Nkrumah suapon kese enu wo mo ma yensukui ana usuku no scholarship na omhwe mo a yeni pase omumra school no kwa na nso mo de ma obi a nko afi atwa no omma yebisa afi nso omo de nipa be yensia ama yese mo adehye a omwie ha no omumra school no kwa sa otumfo education fund Mastercard Foundation ne sa ikuna mebo edin no omo behwe wo mo mfie nan ni nyina omo mo ma bi atena omo mo ene badwimba eyefra no computer omo di sua de omo de bema saafo yi nyina mo dia ne se mo bekọ timesra mo na mo ni die mu awofo a mo maba ha me babu mo din so mo ni ha mo mfrɛ wo aso mo ha so na mo nti ase a mo mra na yenkyere mo kwan no na mo nkɔ na akwa nkrofo bebre yesu ya die ni so hu ye mobo no adom ya o ma yemfa saa kwan yi so na yentete ye mana na ache o mo so aba be yempanimfo e de aboa Sabronumanhene Asante man ene Ghana ni wiase nyina eye abantie Asare Eric yesu o mra badentete ye kwa Boatima Esther Fodio Nancy Hamidu Alasan Kulenu Blessing and a Patience Sad Nipabeye Eziei Otum for Education Fund and the Mastercard Foundation Besha Wonka Intibesramo Omo Amane as a Munya Panchebi Amumra Yenchamo Pai Senebeya almost with me identity equa Pachamoma Yamon Pai The Yankai Oh, Panchera for Namie, Diaka, Natra, Yankai, oh, Panchera for the Yankai, Panchera for Namie, Yametum for, but I share with him when I smile Wakua. We are so a one pay and it's all soon a coupon. Yanam to be any other Sasso house, I think that's your 2 boy need that I must so. Once in another Trampunia, you claim what this year, Bibi, and showing Munam. Then more praying can call in the year, dear. And then soon you. Name, Famisi will say as well. The family Mukas are mad this year. When I'm here, I'm your bar, I'm a son, Amen.
Enstoolment nananom Opemsuo a yeshia no maima Minemo kasafa botaya matudi seeking a discerning spirit. Otokasa was seeking a discerning spirit. Yahwehwe honhoma etimi epepe niemamu ehunu nyeye ene nia enye. Awiai yakinkan samiensa. Na kinkan samiensa ni nyina twomfoni ni bi di kire yen. Ebi wo ho a yefa abeboa yen. Ni bi wo ho a yefa nso a emwa yen. Nti dasibra me yekwai na na kire me ni ayatwe na nanum ene oman nyina dwunasi so ne se Israel maimu ohina na otosumiensa eyeye raso de bedi ade na David bedi ade na ne ba Solomon to aso na twamfo ni kakra bi wa kinkase mu di akere se sa ahemfo ni nyina dwumadie bi kɔso emu di ehin na ebetumi di ehoma to so ama yeye asebere wada roma nananum bia di wani mu kan a ubetumi ahwɛ nea ababoa wo ama wahini akoso na woma ya kro ata wachi ama odwumadie ayeye na no na kuna na metu adwuna siso de di kai pa wose na Israel hini Solomon etina konwa so no o hye no hudene asibere bisiwam na chiame won hye mo hudene na munyira awrade ni na ho odin mu na awrade tumi ni awrade musra be ya duma na krono be ya baako krono hai be bie na krono be ko nanim efi sabra Solomon hye no hudene no osina onyankopon ma ne ye kese kosi se o ye kese pa hallelujah se ye hye hudene a ye nyina de adwenkro ye aduma nyame basa ebedi nim na de amaye nkro yi ya toso osi na Solomon efa akwa bi so he adopted a new strategy altogether o sha se oni mpempem so kanifo be hia no wodi nkomo o she ne husu se oni wa so mpanimfo be hia no wodi nkomo o she ne husu se woni atemwafo a ewo oman no bedi nkomo no woni abusua mu mpanimfo nso adi nkomo na chame adaroma na mesiwam mesiwa henewa kuma yamfa kwa bia yani saa ni bianifo nyina betumi ahia kasa sane be ya de toboya adom ni nyina betumi di achi ama yejie na yekroi aye krabehwe sapai ana owura no fa aso na nimman ani ni kro eye krabehwe nkan na di kan na dwena otwefa ye ho no ye tosu bi onya mpanimfo akandifo nyina de mi no oboto oboy no ma mu ni nyina de so no so mi enko ni enko no enko ba afode wo biaya ye wura Moses achichiri si ho no enne anu bi na nana mesiw se waye yi wabwa dom ni nyina no se yenkohia akuprama kase yi so Akwasidae mato eliampon na nanu achichiri hadi amaye ne yaye eye nkaye dum kase a ebinum aye ni pen omu nhira doso nti ne waye yi nhira ene oman ni nhira ebe doso hallelujah amen ye tosu bio ohini bia ne efra ne Josiah onsu di mfia nwotwe ne ne si ni nanu modwaso no ba ye wono so fa akwan bi so yempepe mu hwesa na betumi aboa ya na tro no si wa hwe benkum wa hwe nifa ni nananum achi no odi ye no hwe se oni na kopo benya nkitamudie papa nti Josiah so ye ne na gya no pe na nenuma oye nyina atini wo nyame ani so esanse odi ni na David achi nti onyankopon so ehira no empa ebo ne se wetia nananum anamom benisi sebe samampa ne etu na chi japa enti etia nananum anamom a ye bahunu ba bia ye fa betumi aboa ba ye kuro yetumi apaja ye kuro yetumi aye kase
Ewuni pa be sha akasi atitre ne nintini. Mo anya bibi papa bi ade aboa o my Ghana. Na ya som ewiase nyina. Ye to som yensa. Bebe bi be di ade na didie mu no. Na nyama oye no. Sa o kasa kire na napa. Na de what to tankruwam. Enti Joanu si akinka to som yensa no. Sa be ma na ne afra no derebu am no. O dani tanu no su kotra Misrim eye Egypt. If is a nebrasu na obedi ade no. Na oye na dwen se ontie ni manfo beka. Enti so ani susu yama na ene unya ba be ko ahye. Nti o dani ye. Na me ye na dum ama ohini foforo baaye. Ohini ne baaye no. Ane atum krase. Derebu ampra. Ohini foforo ba. Ni nyina yan ko kanche ne se. Bra na papa di yeso ade no wode ade so akonwa kase ato yeso dodo ade so ne mudu enti yeso so obade ana na wada ruma hwa so waye na so ye sa wode nyina ba yan ko afebo hallelujah shono si otie mi e no se nansa umra na wadi mu aye ana okọ mpanimfo ho na nanum atitre ni ani ntra obeto wo senya omafo gani na minya ne dan ana nana no ka kire ne se ampa tie nya omafo no ka no na se wo ye o saa wo do mo ya nko afebo no si yo mate ofiri ho na tro ne se wonne mmaku na ono mo nyini bo mu no ekọ e no se mo nso mo se me sen omafo na wo twini kiri aba me ho se ade so a me papa ne so a wo no mo dene entimi hwa so ma mo se sen ana babunu ne se ko na kita tro manfo no wiya beta e betua fo aso ya beka se na wani nya dene enti ko ne ko twa wo mpoa e ka tro won sa asam na waka no me bi kokro moti ana me nsa tia ba ko so sine me papa na mo kana asam ni sisi enti sa me papa ni konnia atu muso a me di bi ba pi muso na sa me papa ni bre adomre na bo mu a me di nya nkyere na ba bo mu hallelujah amen afuto mi enu yahin ena nke ya asoso ni ma oman ma no eno na chia me mesi wa mu se na mo koda mu a mo bo asem no ho nhwe na mo si gina ye sa anya bia se ye gumu na baboa ye ana se ye di mpre na hwi ye a ye di nya nkyere na beto aso enti ohine no e ka sa asem ni kire omanfo no edi mrika ekoi nananom misama ni die ni ahobrasie mu munya honhoma etimi pepe sansama ya ka miensa nyina mu mubehunu ne ye pa da sipre misiwam mumfa nka dwindwini mu na munya ne mo manfo pe na beboa yen na di nkoso beba wa ukuro nipa miensa ni nyame bi nante eye Abraham ya didi fo nyina echa bra nyame ka se free obusuo mu neko oye sitie ma no na kwaya odi nyame fa so nanti enti nyame ka se Abraham ye madamfo ofoforo bi nso hono a odi nyame nanti ye na nyame suma no se ko ne koyi mi mafiri nkwaso mu tise wo matiti no mo hawo no mate osuma no ma ni di dwuma bebre obre yie e mo do de die mpo wa ni bi odi na ni hwe kuro ni keke na odani jaaye ono nso nyame se wo Moses wo ya makoa brani nyina mu ni hu se wo ya makoa ohini bi trase a ne afra ni David sa wo di no tutu Moses ni Abraham ho a me no mi enu ya nsusu ya mu ni ya temu ya beka se nka David na ni subai ni wo ha na nya kra nanso nyame wo enienu nyensa ni nyina Abraham Moses ani David no no ka ya ni Abraham madamfo no wate Moses makoa ni wate nanso David de wo ye nipa abuda makoa the man of my heart nyama nienu nti anda nyame ka se David na makoa so ni kai se Moses ya mfumuso a okọ nyame ani musra se Awurade misra fa me bone chame na me no wa ni ni ye obesu sa na me ene no mfumuso a che baro ba ku ya to su mienu nso a ema otumi be ye Onyankopon nipa oda na koma so ni se ayeye da bia na ase
na no na asibre wa ye ma wi mfida to aso na brebia na se nipa mfumo ehunti fuso ba ko nyankopon ko to yanim na bo mpaye na rade behu wobo wode fumsuo nyina ache asidam no osoa ne kai no idi wasem ba wie ye firi semre ni yafa niama ba ye mienu miensa bi na asibre mesi wo na cha me mele ensuma wo se ya momoni ne di kai pa se ya beka kuro nyina bom asi kuna ye kabom a paninsi aboa no ne takra ne ma ne ye kese ye ba so na na so dodo ye ba so ye kuro so dodo ne pa be pie e di amaye titemu ba pe aduma ne ba ye dene na ba ye dene e di amaye ne me mpanimfo ase mensi na nanom ene kuroto nyina so nie se ya fa ye sunsun ne ye kranta ye wurachi na ye soma no solution na se atwede ye pe ye ne monyam ne ye di tuturi fom abontinsofo nyina bebem baba be ha mpanisi se da ho paya sabe mu ahodo nyina bo wura mu bi omi enso no mu abia ofise na ne monyam ene ye nkunimdie ne ye nkoso ana wada roma niema na yi hye no soma me na mpanimfo se menkanto asom se proibe ni yi a na ya asase a na kopon di adom wo no Yehowa wa nya obone kura omo asase bi dia wosam na tie kakra bi bu ya wam nya de bibi tuma ebo kama na ade aduane ba ma nkrofo eni sa nkrofo betimi atena na asom yi a wo asase mu ban na hweso efama wo amone mu aduane anya hoten ade asom afebo ye tosu bio aye nsia na nanom abeto ye ne nyame de adom wo mpaninsi water is life krobia ye chichiri tu nsuo ho na wada ruma se nsuo anyi wadapade na nkrofo bi be se ye nsuo nyinara kronum ka an wo twaso no wode ye awudro aka ye enti nsuo nso na wada ruma wone watrankona ani kroto ni nyina nsuo a odmankwade ma haye no ye wo ho bai na ebebu ahye ene na ama enchirima nso a obebade atoso miensa ebetimi asumu yi a na ye yapomudene na mi adawruma omampani ade hospital kese aba bedum woni sabon kro nyinara nana se na hohome na wo fa aduna kwambia abefaso abebo adapade atise hu bai na enseye na womanfo ebenya apomudene da ne atimi dia som wo no na wada ruma mo ani nku ho emma krutuo ni nyina na atimi ahweye de twato okra nimdia knowledge education is the key to success and development so obi nimdia so obi nimuma so obi nkonkaya emma sabi na sitamu twikwa kire kakra ni puntuo no akwa fom kakra sukuu poni ade ababa du mo ho bi na menam nia otumfo ne mpanimfo aye na me dia to dai sukuu no so ade ni me dia be pa ma wona nanom no na mo ani nku ho abu na mo hwɛ sɛ saa niema nan yi ahina nan yi ye hwa ye kuro e besi yi me amfa ya adwene nyina nkoso na ye hwɛ sɛ ye be ye ya na mpanimfo se mensimu ade hye bra odefo apanya wasi abaria so ya na so otumfo de wasi akonya kase so yi ana wada roma ya kwanche free na me honom na oma wo homa betuna pepe ni eye ene ni enye no na wo de asom ko manfo ya ba ko ntimi nya kwaye ntimi fi ya no mfa na ho ne ankotena se no no nko ankoko no eyi nyina ya ko ne se so no ma bia kunimidie ebeye kurutuo ni nyina ya nakopon hyɛ no nkae ho afin kɔbɛ ku yɛmfo yɛ so na mutiri mpa na nyame mu ahoɔte ni nyina ya somo sɛ kwa wafrɛ yɛn yɛn so fa ne yɛn nyam na me agya ɔba ne sonson kronkron din no amen amen.
ye ni kabia e ma twedi ampom gina ye nyina nem anadi aya amaye yade a efe eso nyankopon wani Jean ya tashi mienu no wadi na sia ye sombo ma santimewra oti kokoso na se twa bebie Jean se odoka sia ya wo emasa boman na wan kwan entia sabronu demu wapega sabronu amna be ya krabehwe yetia paso aniti oda otumfo ase papa Jean Jump, yeah, dear. Paso. Yo, Sadia, my initiating. What's the end of crack? And that's about mine. Ya pegano. I'm not a yes, I don't know mine. And this what you and he said you were so for carrying in a young crack. And unti what in Yemen in a crime. Titulu Kriya. A crowd of first or Babua, I'm not Koso, I'm a Sabomai, Yapa and Tampa, Efria, I want Kriya. Yeah, dear. A face so a museum. And Straja tourism. Said ya Baya, Opepega Sabronu Frank and watch it. Ama will be a walk. A chichi and a bench, I wouldn't say, Ampa, and then Sabronu, yes, yes. Paso, yeah, Joe. Nana see, I gave you a quaya, a dana come up no so when he said, Sabronumanhene Nana Kofi Asante, and he said, Nana no much not yet. Yeah, and yeah, him fear. That's it, let's see. Watch, we get Johnson one. There can be David, I don't know. I got to back. I said, there was soon in the young Kobe and the kid young Pumina say, it's anti. I am fear baby. As I said. Obi biara utu udania bibi na etu awo asem na etu wo asese witimi ba ho ado asem betu na nanu enim ne senti da se bia se obeya no abefo kwan so ama obi biara abehunu se ampa Sabronumanhene fiani yeah paso yeah, that's it. That's it. C'est Clobia Betumponia, Egna Mebunuso. Nesenti, Obaga said Mebunuso Benya, Juma ye, Naya Bob Yapak, Redia. That's what I say.
ade asese ye nyina ye kabo mu na ye bore ne ye pe ene asumdue se wa asumdue na ye de ye ho na ye tena se bia ko ye ba ye mu wati mu aka mi ni ho a ane na bebo amasa bronu atimi apega ye tia Afebio na ma yin se agba tu pia na su ye wasi so bi ni ma wo bi tire se ye pe bibia sua ya bra bom ya setina mu nya ye bibia na ye ya ma ye ni a ye fa 130 anya hweso ana senso enkanka uko wurem na mu se kankan sisi esie wo ho a e kwa fa so a wo ye no eye enwanwa ni nyina ne se wo mu ka bo mu ena ye fa ni dia kwan so nyansa pe ene adisua ya efata ene ye di oye etisi e fasa kwa no so a ebego anye afa yesika sem se de wunya teku a ube mu kwan a obefa so a ube ye ni yie na wa bra bo ankoche innovation. Yo, wasi ebinu so wo achade a onyankopon ede ama won nimdia kwanso no nana se sankrofoni na so obehwe na oni ni panyimfo atena se na yapoa se nipa no ama won so enya opiapa bi abo ede abegwa Sabronumanhene ebio sukuu semu taso brase emebuna ya omo ko sukuu a omo adwini di boa won ebi kura na ya nsa ne dwuma ena na adwini wo ho ye no nyina no ampa wo pe puwa wo apefo kwanso nimpie kwanso obese jeju ampo nyankrompo nyansa wodi adom no wodi akwasa krofo we nyina amana ko yi ye tia Jump. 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 yeah. That's what I say. When you forward Casabe Gruby War, said you may be near Yeshiani Casama. Yes, won't be a call be waiting out, could be Sally Wasem. And when you form war, when your mother says, said the Yado, said the Blue, or your bedroom, now went Tiasem. What's the one Yado? What be an up natural? Mumu Piara, a chana mobile in Chaya. Yasa, Chile Piara Mugo, I can pay Amu, family, once one more befa. Na ya ahwesa bronu so amna koyi Tasubese mo futu ba ne be ma ye nyina dia peja Sabronu ne santi wasi wonsom eni nipa ye nyina kaboma ye betimi dia kwa Sabronu amna koyi Tio. Jump. Jump. Jump.
John. That's what you say. You were ready. Was that your jump on your grumpon? Says Sabronumanhene Asante and Kwaso. Ghana and Kwaso. It's a hey, and that's a prayer, and in a same SE. Mestre asofo mpenefo wo nyina madaruma aso mwaye peja imam to kan ho aye nyina to ana akoyewa na akona na mai no na ya bompaye edi ama nana oh kunimi wo maye Say a ruddy Yedika Radi Asiamanana. Sasa Yamina Afrenana. Yamina Yino. Or no bony dish or 2-4. And no 2-4 so bony dish. One of the Sabronumanhene Ya Deradi Asi. Be one Deradi Asi. Baby, I will be also better the umpire boy at Tired Yachi. At Tasofu Yachi. I pray at 3 and 7 and I'm my hen so. Ah, Radiadawasi. So I na my and I was so I na my hen my and Radiadawasi. I feel Bompire enough on the Sierra Lisa. Was this a Cobinyansa? My name Mr. Rade. A Cobinyansa. And I have Slangers and Yamanana.
yɛsrɛ ɔsoro nyansa ɔno na ma Solomon nyansa na ɔde buu ne man ɛno na ma ɔhene David nyansa ahemfo bebree na ɔno nso na ɔma Ahitofel a ɔyɛ ɔhene ɔma na gye to de akwasiasɛm ɛno nti nana ohia nyansa ɔrade mfa nnum no ɔma na adom a ɛboro adom nyinaa so afei yɛbɔ mpaeɛ ne asrɛ favor mercy and grace say erade mani nya na ni madum na onya nipa ni madum say na nya nyame ni madum a ba bi obewura bia empani onkwala o erade fa na omani nya na ni madum we are asking for favor for nana ye bisa favor mercy and grace erade ma favor ni tonana so erade ma adum e pro adum ina so tonana so ma isira pro isira ina so tonana so ave ye bompa amane asese erade ma ne kwatenten erade ma na hode enye na obeyare ada ho enye na yanka se odade mu ne mu na otimi koba na otimi ye adwuma erade ma no bompa ya bompa ya manana ma hene yes for erade se and that day erade finish room man ho bai ohia no so ave ye bompa obani fo hihye bi oba hihye afa nana ma hene ene nek sabronum grodie erade nsia no kwan so obani fo ne bompa obani bi fa no ho a ewo Yesu Kristo Nazarene yes Lord ewo Yesu Kristo Nazarene sanna na betre akonya so obani fo ne be di esie yes sama ni ma sa for erade ni so okwa erade fo ne nko oba erade fo ne mra erade ma ne hia mra yes Lord ave yampa boy chacho Bible say erade hia na manipa yo defo no brejuma de won fa bi nka say erade hia na na obeshira Sabronumanhene Nana ya bompa asle na minsem hira nyina de manana pem bompa e bi wono na bompa e say erade hia no erade wonsem hira na ebisa manana ma hene erade wonsem hira na ebisa manana ma hene ene Sabronumanhene Nana say erade hira wa kwa erade hira odishi erade hira obai na ma ensini the radiasi the radiasi is what say in Bible the radiasi o yesu dim ya bompai o yesu dim ni ya bompai ahi mo hene era mwera otumfo abrempon ohinkase yuda mujata ene anyumre ye tawasi amen ye ne wakoa ne omamuni nyina kanfo shawde no nya amen eye wona waye usisi wanfro obi ontimi ma wo chen wona wafra nana ma hene erade ye de no me ne asidama wona obodi ni je otumfo no otumfo so yina ma Sabronumanhene and another ye no mani na bomu tawasi yes beju anu mo nyam beju wasida beju ayeye beju kanfo beju tuntu abi abde wasi di jana na ma hene shonsa yes erade wafra wakwa ele shonsa suko ma esini erade wabai mana huodi bano bai mana kwantiti erade fruso musro be shirano na shirane kuroi erade yesrew nyanse efisuru nyina fadom no yes Lord nyanse efisuru nyina fadom no de odi dum hene Solomon fa be dum na ma hene na anfo mu mai na yankase mun ko Sabronum ko he amen ma bi nsi yanse nchirene ya nwanwa juma tumedie ne peneni abasodatie nana ewo Yesu dimu ya kaniche ya nase ahimfu obanefo ajije bi abasore ahum ni aham ya dumise ne juma wa Yesu dimu sa wakwa afaniko sa oba afanebra dinanim kai na bonu ban na ma ensini yi na asene se na ni so de hunu nyina manemro na ni so de hunu nyina manemro na ni so de hunu nyina manemro na ni so de hunu ewo Yesu dimu ya dawase so ate ya mpaibo wo unyame wo ya acha opa ene sunzu kunkron dim amen amen na trans asade asa kutrans pache benese amaya kwansa asofo nyina ti ya chama bedi ani na yokakochia
for there. Yɛn nyinaa bɛbɔ afɔre ɛde aboa na n'aseda. Ɛnti na wosiesie wɔ hɔ. Yɛn nyinaa bɛtu yɛ bɔtɔm. Ɔhyɛ ase no, adaroma. Wɔn ayɛ. Yehuru ne ya ɛyɛ wɔwurade na ade maa yɛn ɛkɔ so sɛ wɔ soro sɛ bɔ yɛasomdwe yi ho ban afei 2024 yɛba a yɛbɛtoɔ papa wo na wotu yene na wosi yene ɛberɛ no duru so a deɛ wɔasiesie ne nam wɔ man ɛno na afa no berɛ yɛn yɛhu afa ne afa obi bɛyɛ n'adwene sɛ ɔnte ne ho ase na ɔde basabasa ɔyɛ ne bɛbɔ ɔman yi so ama wɔ bɛyɛ so bia bɔ yɛ deɛ kristo yɛ asɛm a anama wo yɛn mpaebɔ ne sɛ kɔ so na bɔ yɛasomdwe yi ho ban na abɛtɔ kɔ na wieyɛ na sɛ deɛ ɔman Ghana ehuru no ɛda so te saa yɛakasa wo na wayɛ yɛda wase wɔdɔba Yesu Kristo din mu adɔm no nti amen. na asebrɛ nso wɔboro wɔn a wɔdwumani baako a wɔn kan yɛ maame Akua Asantewa wɔn nso baayɛ a adeɛ efura efefe yi ɔno nso ɔsi nana gyeɛ ne nsa so pɛntu nso ka ho na asebrɛ je nefa boa na ase ya Nana Kofi Asante ɛna ɔsɛ minta na ase bere wada roma mpanimfo sɛ ɔmo so baaya ɔmo nsɛm bruni nsa pentu fagunkunya ase na Nana bo ɔmo adeɛ nso ɛka ho million aduonu ɛno nso ɛtɛkyiri pia dasɛmu dasɛnyama pastor de weka ho kamfo de sɛ bibi wɔ akyire bio a na afei wada roma Nana bafo wukwe manana si bibi nkyerɛ sɛ ɛnkae bobi wɔ hɔ a na yɛmfa ntoa so Obi asole Nana bebo for here Nana bebo for here Nana bebo for here Nana bebo for here Nana mo yini bebo for here se rade no ya oh that's the won kwaso that's the won kwaso that's the won kwaso Nana ni tumo da tumba hallelujah hallelujah amen afei mama yo na be yina matetie that's the say ade amaye aye fe asani wadamase damase ensa esieni kaja eni asida onya krompon chedu ampongwa na wati say akoko e bon kokroko a e ya dasebre na amayene na Kofi Asante mensa
ɛna ne ade aseda ɛma Sabronumanhene ɛman ɛsɛ deɛ nana ɛhyɛ no Pia na wɔn hwɛm ɛfrɛ chief imam ma nyina yɛnsɔre ɛnyina yɛn nan so ɛbrɛ a chief imam ɔde yɛn ɛpɔn ɔhyɛ adom nhyira deɛ ma yɛ sɔre gyina wɔn nan so attack bay alhamdulillah summa alhamdulillah asida ayeye nkamfo edema otumfo nyankopɔn Allah subhanahu wa ta'ala ni hihweyem na nagibaje nyinara ehya se woni dinim ne da ba wieye e woni din kronkron nyankopɔn ni hira na somdwe nkaye nyina da wo ade asese etrase wa somdwe ma yante ate nkaboni biara da otumfo nyankopɔn ase ba bia obi afiri biara nyankopɔn fa ne kodu fie e wa asomdwe mu wode madaro ma besre mo sima sabomman ye nyina kire ye niso e wa saa dwumadie yi mu ese nyankopɔn yira e be ma mo na emom de ye srese ye nyina ye mfa akoma fita ye mfa mo nana ani kurodua yi ese kwan ne tene o e kai obi dan ntira so ye nyina ya hwɛ sɛ kwan ne bɛtene a dwumadie ɛmba mfasoɔ ɛmfa mmaye tie bɛsrɛ ye nyina ye nyi pɛsɛme nkuminya ɛmfa mfiri ye mu wɔn mo mɔbɛboa nana ɛwɔ ne dwumadie mu so esrɛ otumfoɔ nyankopɔn ɔma wɔn mo a wɔn mo kuro yi ho dɔ na hoɔyɛ a pɛsɛme nkuminya ɛni wɔn mu nyankopɔn fa saa nkurɔfoɔ yi ɛmfa ndom kuro dua yi wɔn mo nana na ne dwumadie nyinara ɛnyɛ kanabɛhwɛ ɛmfa mmaye نقطع والشريمنا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وأن تبدوا ما في أنفسكم وتوفوا يحاسبكم به الله ويغفر من يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. جناونا سو أبرا يجين شراء أفريد سوفو أزي كنبون هو Shira obi ntumi shira na odome a obi ntumi nome ene da yi onfa ni tumi na dome na humobroso na onhwie ni shira bosuo enwu nana saboman ehene so na enka aboafo a eba adwumadie mu ene nyina ewrade tumi ewrade ahoden enka obi bia na emfa yenko asodie mu ewo yi esodie mu amen. Amen. After Jina baby, I would not say, Opemsuo, na umejua ni mna wachia unsema nasa wachia